sisi me si me bokase metene efise miwura na ba ne me ntimi nya bone na sisi me suro bone opan unim say that was 2016 and me ne Nyankopon before nya akonya na ne hia na way back na bone ana mi di no ma se nsa ningi na mu na kwa sorry na me kwa sorry me kwa sorry atole be mitimi transe asa boni de o se mi jai me kwa koye me ba na me sanu afi de me transe ya nti nya akonya na Nyankopon di fu hia ye na me boni tete mani so amen. That was 2016 amen up to date me ntimi ska se me powe bi ada fi 2016 am na Nyankopon di fu hia ye apart from oyira na meto me na me ka chiro kan chiro ba bi akura se me to da me ana me gumma so 2016 back da wo hwe e ma asem akofa ba yi a se wo hwe o man ya ye free me e Ghana asofo binum ne adifo binum ehun ma asem na wa onye sofo na onye odifo otu nan ene Israel Nyankopon difo kronkron ebe shira from 2016 yes o ka se yoro difo Adjuma Benjamin Nyankopon di animu nyam say yes apart from oyere me anything no yes oba bia antimi nya da me se oba bia kra peda na ankope abase me no kra akoye bibi 2016 up to date inshiran kan yoro difo Adjuma Nyankopon odofo say afina adu TV na to a na me koso akai say aha ye Righteous TV koso ama okasa foni no enda ha Righteous TV aha aye studios of righteousness Righteous TV aha aye the gateway to heaven Onyankopon ahenie TV a onam ni tifo kronkron odifo Adjuma Benjamin so I want to aso yi we yi na di wo my Ghana ye da yoro difo Adjuma ni Nyankopon na se na yesa da yoro difo Adjuma ya se se wi yemre mu ode bo aseto ne nukredi na ni Nyankopon no enam ne so e pai ne fa ho die ene ne tenene ye da yoro ase e da feza me pacho ma me samra oso da feza me pacho wu asafu bebre na wa asase ne so in sorry bebre but yoro difo Adjuma Benjamin baby a wayi se ni Nyankopon ni din entena na onye aka yi na hia no watu wodin Righteous City enwanwa pa so se ena na edalisi ka no e pa chan se wo asase ne so na wo kwa asori bia yo ni subi wo asori ye so o ti asori ni ma e normal nse o me ko asori bi sa no moye no emu munya konya ni Israel Nyankopon akwa no bihia no se sa adiwe ye bone ese masme a edaluisi ke o wa sorry o betima kwa so na no ogel na eko ogel na eko ena de ya na emo bokora ne se o benya do se oye Nyankopon difo etimi afre ahye wo ne ogel ne nkom o betima kwa ka se asemasi ogel no ma na so ma na baje so so now to be uni so osum nyame esu nya akonya ni yuro otini ni behia utimu se na sasu ayeti asori mu da na di eye bone na be won ese o kandini ni kwa yebi o kandini ni o yebi ntu wo yebi a me na me asori ewo mu sei ni e da baako o na mi ni obi one ne twempra enti mi nim se de me ye no normal ayeda kra na me ya asori ba de ayeda kra ye dia se normal nti akonya ba ya me ni yuro bi hia na mu se sa me te bola so na me su Nyankopon na me de Nyankwa ada so o te bola so Israel Nyankopon so mpefi because na be de obi o te bola so su na me be de Nyankwa ni pasu ye die krabo na se ye ba ye wura na se na me hu se sa ni pakwa asase wo ba so a ene se de wo pe na ye se wo transase ni so e se obi na ye o de wo ba asase ni so nti ono na hyede ne pe na ye se wo da na di na ho na e be kyerekye wa mo hu bia wo abeyo na wani kandini wani odifo wani odinfo a obeti Israel Nyankopon kasa sese ni sei na Israel Nyankopon se e cha asase sese na montra sei na monyo
wana ebeka uni enti de okandi ni bi ye no aso oto aso ni so for odi for the confusion eba enti wu ko share na wo confusion normal eda me pacho me hwe de okay ha nipa so so open kwan ye na wurade Yesu Kristo ma o so hwe okandi fo ni papa eni hia na pacho ko si adwuma na master onim adwuma wo re na hu adwuma pacho hu adwuma enti so pese unya nkwa e wo Kristo ma Yesu unya training na training no so wan na wo uni training ena esafo a ena ye wo kada udu a wo de be kire amye bi wo wuram osu unni bi eda me pacho me da ase training ena osafo a training eno ne o card a ada Israel Yankopon na me ba ku Kristo so asomdie nka ne din na na abofo kronkron so eba be bu aten no eno na ade be kire osu unni bi die nti na unni bi eno ntwe se eni ho odi kanfo no onu na eni eno sna Israel Yankopon din for kronkron Tenenee odi for Agima Benjamin di dwumadi nwanwa so dwumadi esronkon mo ko hwehwe Yankopon ahini ne Tenenee kane Yankopon ya adoma next month 10th September to 14th September onia babia wo bia tumirika onu na ni Yankopon no e de Tenenee nsema soma no enu nti na babia one asafo no ene akra nyina edi ehya wato ne din se righteous city eti Yankopon ya adoma 10th September to 14th September Israel Yankopon din for konkron o Tenenee ni odi for Agima Benjamin wo se ono na ne Yankopon ne de Tenenee asoma no ono e na won to aso yi okura Tenenee oye Tenenee odi Tenenee o hye Tenenee ade bi efa ne ho bia ye Tenenee ade ni medi ahye mu e wo Kumase edweso e chenkrum 10th September eni Israel Yankopon din for konkron medi ahye mu program wa so program soronko anse oti program ko ye ma hye wo program wi ebi ni asase ne so program wi program soronko na eda me kwacho ma me sambra wo so bi eda Tenenee program Yankopon ya adoma on the 10th of September to 14th September Israel Yankopon din for konkron Tenenee ni odi for Agima Benjamin ni Yankopon no ebe nam ne so abeyi ne Tenenee edi no eda edena openi o expect o program openi won you will odi for Agima Benjamin die so nsa asase obusan se you will odi for Agima Benjamin me catch us we nipa so me pa cha hwe asase no unama mehu revival breaking chains me pa cha chasing devil out away me pa cha wa program akese chese you obi billboard eda baby obi abetumi kwa ko imesi efse unna mane ne kwasem ena Israel Yankopon so say emra no ose enkwahwehwe oso ahenni ne Tenenee kane ne kwasem enti asase we fi se wo me mpato mani afikakra minti bi da so be ye program was me ye training program just say ye rodi for Agima Benjamin o ye emra no ne kwasem kwa Bible ne di Tenenee ho adanse emra ne kasafa Tenenee Bible no ye Bible ne kwasem if say then na hwe yipe ewu hwe nipa wa manim nipa esu hwa wonye wo nipa so wantimi amfa program ebeba nipa ba wo se ready e kwa akwaji bibi ayiye free ti so na training a Israel Yankopon e de hinta asase so no odi asoma wo no timi be bot training wu de wo say wo ye program 5 days program 10th to 14th me pa cha ada opinion won pa won ko so hwe program ahodo e ko so asase ne so na ya na de me de wo program ni mu say so say program no enam say training ni ye hinta de eti wonam so bi Kristo so mu hinta sam bi training program na ye ka ne sa no me new cabro baby wo bi abra me be hwe e say so some part o yin na abodi say free me fa chan o Bible ni mu e so we ye ko be den wo mu e wo mra no so emra no Israel Yankopon na ka say ni Yankopon ni bi kuntunkuni akata so enti ade ne wom kra wo be bia kansi iya bia be kansi so ni da ese nye Bible akenkan me se me pa cho
opanyini tini program bra na behwe die obi won obi se wonam a woyo na won ti ase no me si Israel na papa kwa no obebie mra no amon se saa die we ya nipa na ye no enu ni sei obi quotation we na kanwe me kai say last time tini program by but I did kan eye na ba na man bi by na odi achi ne fa body se won patchan na Israel nyankopon nam na kwa so church na akonya bae so say you will be fajima menjima o no kwafo that's a question time beba so say omuni tim kasa baby u kanya mi asem uni say wo doubt a obit be question time dabi anokwa na ma yoga na yes ko no ana de obeka bi aso menya no yi ama no kwasem eso mfiri pe mu kasa patche dabi ti man ni busa say about the same one ti ase so say na nam say ye chini program ni na akonya bama no eno wura bie no so won kan afi man ne kan say duru be na man na loko so who say ade na yesi eni ho no say o mrani afi na man na fo ono so anyini wanyini akwa asori a che ohun da me jidi kwa say go tai kan bible o yo mo kan sin bia enso akan sia ohun da o enso ewu enti yewura de Israel nyanko na me so abebo asase no kwasem juma dia o dia besi so abesi enimi so when new car bro na bia wo bia utu mi kaba se Israel nyanko pa aka se yen hwehwe oso ahini ne tene no me patchan not me ba se tene no se table we a Israel nyanko akwa no o se nyanko po benam ne so mo na hu se tene ne ya die we no o ka ho asem ene se dia sofo ne o ha jige me dia se tene o patchan da ejidi ama no ositini bia ni obi antimi ntere Israel nyanko akwa ne de ni nyanko nam so bibie mranim amu se tene na ye ka wasab no sa wo de adom na ko a enti na obi a oba ne nchen bia no odi ojo ne obrase ani city edi owura ne chi no obenya tene aba ne bi yes tene isu na ewo ye wura ni mu no se ni nyanko nam so bibie nsam na oba no fa echi ni akoma ani dwani ahomaso akoma ama sei na wo ka wasa ubefiri shadan 5 days wo beko fie no wo se ai afi na ya asem efse untimi tu na nko asoro bia biem wo be ka cho kram se sa asoro mu di agro amanya de wo bia so aha wo bia so ahunyenye wo bia so na emu ahunyenye no ebe fitire firusu na ni kire ya na wu a die na wo de ko se sase no ni sase no enye open na wo de ba so kwasem ena wo ko no eyi obi dia kwasem obi na bi adwuma ama wo ena wakoye aso ni pa ba umu adwuma no wako ntama no obebu o do ope be yese de ope dabi nti asase na wo so no eyi zo nyankopon na yoye kwasem ena wo afia medua asase no so sase akwa dabi eni ti no de mra ne ba ye no nti mra no so eyi ye obenam so dibem e wo mra ni yese obenya trene no kwasem nti anka nipa bia osore na akwa asore a anka ye ade ese odi ka hwehwe se asore no kandini na wo no ohun trene ye trene de ene na no na odi kan wo hun no yo ohun yo ya no o fa ko trefi eso be kwa asore bregu opa kotenafi efise obekọ asore abregu eda me pacho me dase adofunu na me koso akaye o se ahaye righteous tv safi na do kasa foni na to ha fro no nua no ne fro dofunu some funny tv ento righteous tv nyankopon ya adoma se de eda phaser eka no on the 10th to 14th September 2025 onyankopon di for kunkun otini ni odi fajima Benjamin otuni safre obi biara bebi a wo bia a wo hwe program bebi a wo bia wo Ghana ha sei se ni media hyiamu e wo Kumasi adwe so e chenkrum righteous city na afetini na asofo ebinom ese eni ho no omo se wo ho so muntimi nkyere omo se wo ho no so no omuntimi nkyere nti no bra na ono a nyankopon no ede tenene no akyerɛkyerɛ no na ɔyɛ tenene onyi tenene edi nkyerɛ wo na eniji sem kese wo mu ne sɛ dwumadie ni mu no Israel nyankopon di for kunkun sei ade edi kan no Thursday no a ye wuku ada no
obi eba fa apple baako bra obi eba fa apple baako fa be hia no se wo hu kodu adanse no kodu adanse se wo anka se wo hu it was say fa apple baako bra oba ni nyankopon no enam ne so ebe tenetene o de tene ne nsem no ebe wow o de tene ne nsem no ebe mu ohu de ye tene ne no owi a wakasa akira apple no na afi e de fa ahodie ogye abayen so ye da izo nyankopon ase eda me fa cho tene ne program no obayini acho me da ase tene program ne de eda nyankopon difo kan ye pe na hu se ni gye sonko che se enye easy de se de na eda phase akan o hwe billboard sisi krom title de da so enye easy ba wo de hwe nyankopon difo na me sha se na me se otin o se seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Show na say won tene wait me the title we have to me pa cho David we na kire say nyankopon difo otene amen tene ni o ye bre so nyankopon difo me kire miwura odifo ageman Benjamin ana kire ni mu no on say o say munim say won entene nyankopon ahini na saa se mu ya na asofo no omo fa ne sen efi se o se won tene a wonya nyankopon ana mo so maka kire se ye ntene tene ni eni ho nti asofo na nkasa minim de eye wo na se he no mudi nipa na eko no che se Yesu Kristo kan o se ni frɛ ni kwan ya mina be kwa amana na o be kwa kugu nti se o petene ne na de ya yema o se e wo se wonya nso because o pa sorry botaya e wo asore ni mu Yesu Kristo o de asi ho ye tenene nti once wo pa asore ne de e wo se wonya tenene akwai se wo ku school na wo ko na kwa na wonya certificate school na akoye no mfaso be na e ba so pacho mfaso bi amba se wa ye breguo na buru ni be ka se cost 90 yes nti program we de ehia ma ese hia ma me de se menya me sa pen no dodo ni kwase se ne be ya metintim yie na onim opan de mo ye ne nyankopon di fo hia on se na me ka me way back masem ye ne nyankopon di fo hia me akonya ne hia ya o de tene ne nsem tete ya sata na metwi me uba anajo be 2 ana me ko nya request ko na yo ba na fa no amokum na oba painting krono onim se ye ba ot front na ye ba me so idin na me se nyankopon difo niam odi acheche nti na ma eno ana ebogu mu a me wa chan onim se hu ya na ge no ro no ho ka ni mu anajo 2 mo pese samna wa ba yiwa na ase mpa chan na ma ba ne na ase anaju 2 wa ko fa ne dropping yes e de ne ko yes ana me bisa am say aden ana o say awode no ana am say awode wo yi ho wanya worof na mesi wo ha ma e ho ano hye ase ye den isa oba kama o hwese me kane na kama na me wo Pentecost nesa ke ne o kane na se wo ye nyame na me kopɛ wo twa fufa na to so na so woni nyankopon di fo hia na wo de tenene sem atete wa se de wo di program esi wo ya ada oni se ne ye fe na wuf me se chese fala ase enye wo na kopɛ ono ana de ne ho oba kama kwa enye se bi oba no kama o ti ma bo ne ho enam se nyankopon di fo de tenene awo ye atete ye ntim na no di fo bi so no onye dia onya papa ode atete ye ntim no ama memitimi di oba nso nkunim di ne sunkunim asidan ka yiru nyankopon hwewo sankenye tenene a nyankopon di fo de atete ye aka we kamene mini we fa ni cool chop nti asase no so de me say wo de wo na bone ahye wo so
bɔne ahyɛ wo so ma wontimi nne wo wo deɛ program yi ɛyɛ anigye kɛse 10th wopa bɛda ha ɛnɛ because ɔpan deɛ nti a mɛka sɛ bɛda ha ne sɛ ebia edu December on ade ba kɔn na ɔmo bɛ license car on sɛ first January na ɔmo license obi timi de ne de ko si o December ne kwasɛm nso na first na ɛnyɛ de nduru ye udu airport na ba sɛ saso ɔpan no sa akɔ license office airport na ba December ni dura saso sa January ma ababu post office so enti we a ɛyɛ ɔso aheni mu nsɛm a wu ɛno na wo de kɔ no bɛda ha ne ɛnɛ hyɛaseɛ ne ɔdɔfoɔ bɛda ha ne hyɛaseɛ ne bɛda ɛha ɛnɛ kyɛ sɛ program no onyankopɔn ɛnam ne bako Kristo so ɔnam ne nokora honhom so wabɛdom abɔɛ wabɛhu asase mmɔbɔ ɔnam ne difoɔ kronkron so monkɔhwehwɛ onyankopɔn ahenni ne ne tenenee kane saa na bɔhyɛ ne teɛ saa na yɛ na ɛgye nkwa Yesu Kristo ɔka kyerɛ yɛ awɔnto atoaso yi wadom aka yɛ hu yɛ mmɔbɔ dodo ɔnam ne difoɔ kronkron difoɔ agyema Benjamin so wɔse nyankopɔn yɛ adom a 10th September baabi a wɔ biaa ɛne Israel nyankopɔn difoɔ yi ɛmɛdi ahyia mu ɛwɔ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurom ɛhefa na wɔ Eastern region sɛ wɔ hefa Volta Greater Accra Western region Central region Upper East Upper West ɛhefa na baabi a wɔ biaa wɔ Ghana ha sei no bra Kumase wode wonya bɛduru Kumase a kɔ Roman Hair Asafo Market Asafo Labour Runabout Amakom Traffic wɔ Tech Junction Oforukrom Police Station anim wɔ na wode ɛfo adwo so car also oba ɛkyɛn kurom woduru ɛkyɛn kurom a bisa obiara sɛ wopɛ odiifoɔ no a wabɛsi asɔredan kɛseɛ ɛwɔ kurom a no abɔfra ketekete koraa bɛkyerɛ wo na mekɔ so akae wo sɛ fa number yi twerɛ to hɔ woba a wobɛtumi afrɛ number no 0594 844 111 anaasɛ wobɛtumi asa afrɛ ɛwɔ number wei so 0539 224 999 anigye sɛm kɛse a ɛsa wɔ program wɔnwaso yi mu sɛ onyankopɔn difoɔ kronkron akonya bɛba ama asubɔ ayɛ adwuma program no mu no ɔbɛsa abɔ akra na yɛbɛkɔ ne na yɛbɛba no ɔbɛbɔ yɛsu ne nyankopɔn nam ne so ɛde tene ne nsɛm no ɛte yɛ firi yɛabɔ ne fo sɛm ho no na ɔbɔ yɛsu na ɔyɛ adɔyɛ apo adɔyɛ asubɔ ɔbɔ asu firi bɔ ne fafiri mu nipa bi ahia asubɔ yɛn agye nkwa Kristo Yesu yɛbɔ n'asu iti ɛkyerɛ sɛ nipa bi ahia asubɔ ɛda phase and patch ma me nsa mbra wɔ so bi program no mu no yɛwura ɔbɛsa abɔ asu ɔpanyin ne da wase yɛwura bɛbɔ asu yɛwura bɛma apo ɔsɛ yɛmfa apo mmra no nkasa nkyɛ apo no owie ɔbɛsa so sɛ yɛwura so wontumi nka kasa wo nkasa yɛwura yɛ no kwafoɔ na kyerɛ sɛ wonnim nea woka ɛda mepakyɛw ɛni di kwan so asubɔ no ma yɛhwɛ video no mbra program no ɛbɛwie nipa bɛyi biara hu abu nkotan sɛ ɛsɛ ɔmo ho kwan na deɛ yɛasoma no agyanom mpansudiifoɔ no bi ne yɛn nsa ka no ɛnɛ wɔbɛbɔ anuanom wɔ so diifoɔ na nipa no sane akɔ wɔabɔ no so ɛnɛ wɔbu so a wohwɛ ne yɛdi kan ne ɛsane akɔ agyanom mpansudiifoɔ abɔ no so suba ɔkɔnni ɛnna mu diifoɔ ɔbɔ diifoɔ agyema Benjamin ɔtiri mu ne ɔbɔ nnuanom
So adofo na me kɔ so akayo say ahaye righteous TV onyankopo ahini TV so hu asubo na me ka ho asɛm no ɛno na ɛkɔ so no me srɛ pa wo say ohia nipa kronkron nipa a ɔtene na wabɔ wasu ko se nipa bonini ɛbɔ wasu a ɔbɔne na ɛbɛka wo so nti me srɛ pa wo say be bia wo Ghana ha bia nyankopɔn yɛ adoma 10 to 14 September bra na ni zo nyankopɔn difo yi emehia na ni nyankopɔn na emfa ne nsa so emo wasu emfiri bɔne fafrim na ɔbɔne no afiri so ɛda feza ma me samra wo so bio ɛda asubɔ no ɔpanyin me da wase ɔpanyin so nse enya akonya ne euro difo adwuma meje mo hia no me patran ɔtini ni me patran ade a mosua no wɔn ho pa kɛseɛ ne sɛ kristo ne sumu no emfa bibia ani agoro ne kwasɛm ye kristo ba ya obeye no me patran eni kwan sɛ osan no ya ade foforo hwɛ subo yi a ɛkɔ so yi me patran kristo ba ya wo bo asu nsu a etini mu ne kwasɛm emra yohani bo na su kra nsu a etini mu na ye bo na su ene swimming pool mu tabi nchade bia kristo mu o kandini bi eye anas ode ye wo no ɛsɛ o ye very careful very very careful so say subo yi wura kan wa obi betima bo osu obo ne beka wo so nkwasem ese nipa na wo bo osu no o ye de onim tirene ebo akwa bo se pan ne asa ne ye sapitals yes sapitals na wo kristo agina mu a saa de wi obeye wura de ba sa na o ye dabi nti asase ne de open ye try yi o nkwasem ye try yi papa so sa adana me ka cho se izo nyanko akwa ho SOMAFO no onto mmra no dabi mmra no se de mmra ni si shenema bia wo shen mmra ne ma on prindi kristo animu di biodi na chi se de kristo yoye no enu abi no oyo den na usu wo kristo agina ma utimi ko sensu wo pan e de picho bi su so bo na su wane che osade e wa sorry dem wa wane che osade so de sabum no ato agu so dabi enye ne sa hwe subo ya na ekoso yi nsu atinim se de bo hye ne tie no opere mi se ye won akwa ne se se yi kwa akira nfachan ka do se nye nipa bia na esi ebonesu enye nipa bia na ofiti prekope no wa chena bonesu nka do obi wa Israel nyan kwa wo sai no ne chemi rodi for adman medman o ti ni no o sai no o so hwe wa wo ye bo osu sisi enye yi na ho na ibida na wo sensu o pan mu dia bo apati obi so bonesu ebe ne wat man san obi ye kristo ye no kwa wo ni enti so wo ni so wo be hu se wei on sam fata se me bonesu sisi wo be den wo enti asase no ese nipa ne very careful very careful you ready be wo kristo mu bia no on fan ni agro e kwasem enu a wo tie de oni se enu anu no na o kire bia wo be wu no na bo se se nam sofu nam na odifo bi so amadi me krabro e kwasem hu papa e da me pa cho asubo kwa betimi de obi akọ se mu ni pa obebo osu no easy asubo no nipa ebe onam ne so bebo osu oba se Ewade di mu no bebo osu no ena so nsa asase no so yeso ye wie bibia obi aba Ewade di mu a ni edi echi wu ade nti a nsanchene wo tumidie wo ne mu ni wu achi asam no ya na nipa no so se obi wu na obi ogina obi anu so ni nipa ne mistake no de ewu no no de onyam wie ni wu achi ni wo achi enso mpofiri mu wo so bi no echana na ato cause nsanchene asem e da me pa cho working akonfonso man nsanchene si so akonfonso man nsanchene enso be kana say nti ukọ amubia bo so a hwe nipa wotene ne nipa wotene so woni wan odi Fatima Benjamin hwe anwasam kwa ode unnyim nipa wotene a efisi e woye asase no mu bia anya trofo obi anka de kure what is so be the program see wo certain ni program e ba chede bi me am da program say ye should be on TV so na da ekra radio so ona ma post breaking the altar wan eye no na wo obia ni wa asase wi me say wo se wo ye program
what chose or yet in the program. That's it. And sweating no boys. Cause the patrol Eda River Jordan, baby, Odi for you, honey, a boy you are Jesus Christ. In sweating. Against media dance, say a swimming pool, a bullet. Number of crown or nim saying, Omu KRISTO movie ne crawl, acting, Omu bus in Patomborn. In Omu crown, no, then I walk off a pine. Because one of these swimming pool nearby. What I say, get from Israel young coupon, or no coffee. Share, or no coffee, papa, into share. Nakwana was one, Libby Uraka was say, some running you crana in young coupon Becassa. Akasa se no na mana kacha asase so when you create your wounds some no all can see the pray oh training boss utifie oyere o ma program we bi hey utifie oyere o ma program we bi uhia ni patini ni se ono na ebebo osu na ode oboni afiru de nam ne so a otoboni ni mu no uhia de owo boni fafiri situmi na odi abosu eda Luis pachama membra osu bi eda asubo no na ekoso no opani pachama da wase lu di fu ajama de ya na yehu de enka fa no yankopon di fu ye sonkon awo asase man nyina mu opani asubo yi omabo ye bisa o me Anglican, and no crowd only in so no petty years. You reef I come the card nearby. Pentecost, and also swimming pool no motu, and no more day, yeshim. Me want a card or yes, allow the card by. Yes, you 2 mirror. Yes, we a Pentecost. But there's a wabos who are Pentecost. I'm about Macion. Pentecost. The Church of Pentecost. Adam Patch of Factory camera. Yes, Macion. Ye two swimming pool. Yes, we in here. We in bet. Yes. And ye in country. No class of Neka. Ye two swimming pool. Any edition. No him. I say me would defy my Benjamin. Or more tenant. No question. And see, ye watch you in the moon. Patching. And I'm on with this. Patch or Shannon Madibia. Yes. I say, I saw for no matter. Ya say, oh. Of my own say, ne. Me far. A subo kratai na me hwe din na mu se na me pachu a subo kratai utu eska me fiae se yem fa ma okwa me fiae na onim me fa na me hwe din na mu se asofo no o ma dada ya che e kwasem na wa ma melodifo na ase a odifo adema Benjamin na ase a na me fa subo kratai na me hwe so din na mu se ade na maye wonsu maye sensuo na omode nipa ehyimu on say yensu tenekese me facha yensu tenekese nanti ade na watu swimming na mode yehyimu mpacho so atima se wase pa de wo paper no so no me facha eno no wo hwe yensu tenekese me facha ba mo kobo yesudi a mode yehye swimming pool esa mo dadae eno tina ne wo padigo ne ntimi nja abone kwasem because the boy ni bo osu de na beyo Ube koso atna boni na ebe koso atna oso ma wa koso edi boni mo ntumi ne ho ise one yankopon di fo kronkron me chere miro odi fa acheman ehia ne kwasem yes the holy and righteous prophet ise one ne hia kwasem yes na esubo no asofo no omo chere se eye I say Hano indicate say is extreme, meaning as bonds and so I'm what the yes you. Ada ebi kura de nanse ba ko bia me hu ye pan e na nsuo no no almost strength and na make us Anglican me ma we kan wa me refi Anglican de anka me de bai ano mo petibu so we be de na nkoso ni bi boni nti minua o he me asubo na ya bo ne de ebi na ekuta me no to twene na bra na me rodi fagema Benjamin on fatene ne no tetew na on bo wosu na afie bone no ebe tetew ani so amen ma wa hu bone a
Ubedwane te said ye mechi uba na oba kokko kama te me nchen wororo ne ho a metia no a odi ni jimi ye den ekoye bai ka me kan na aka me ye oh eda se Satan na kwa sorry so open kwa sorry ase mo wosu mpacha ye mo wosu anti na me kwa sorry anti na Satan mpacha ya bo wosu no me na me ka kire o aso wo wi ombo me 2013 na da mpacha o e ba ne sen na wo sa asafo num no na otimi ye boni we nyina na America kra bi a because ehon e wo to ye yes from club now oba you wan chem America kra bi no untimi nye sa boni eno na me kire se me wura otene kwasem onye boni ti dia ba enne ye de hu wi akro yes enna me mitimi ka se me tene me nye boni se me wura na awo me kwasem e ba ne na se wa bomosu ama sese me hu boni e mi dwane ebi na me ye mfaton se oba no etia no ama ne de mijimi ye den ekoy ana me pacho ani de kwanso yewura oba na na oche okobo wosu ana mpacho da bi o de tene ne nsem tire de o di program yi esi hoy okay o de tene ne nsem be wo hawo a kire tene na asofo se enni ho no kwasem me notebook wo be ref man fam ayema quotation ko tene asofo ekura bible omutimi kan so mani si o na omo san kan mani nso tene no mu nso me wurade oba ne na ase a bibia ye tene ne na asem bibia ye tene ne enti eye pa so o de program yi esi wo na me ka se wo asori bi mu a eni hu achiye jai asore nto asore nje nkwa asore na nje nkwa ye je nkwa ye tenene bisa ho se wo tenene no wo hu ye nti gise one merodi adman Benjamin ehia ade se one odifo adman Benjamin ebedi ehia mu ansa na wo hu ade a ye frɛ ne tenene no efisa ono na ne Nyankopɔn no ade tenene asoma no odofo na me koso akaye wo se aha ye Righteous TV safi ena audio kasafoni na to ha aha ye Righteous TV Onyankopon hira for odofo na ka tren se on fa ne TV no ento Righteous TV na program on so a onam otini ni odifo adman Benjamin na odi esiwo eye on the 10th of September to 14th of September program no ye be sha ase ukuada nye de akwa wie eye kwasiada na die ntia wona Onyankopon soma omo ewo no kurem omo boysu ewo nsu etini mu no so oba program na Israel Nyankopon di for kunkun enam odifo adman Benjamin so ebe bie sai intasem no eso edidi a kyerew me na me show sabo no die ntia swimming pool ene panya ye sesi asore dem pitin so no ni nyina enye papa no ada program no ebe start no esuboda no anase program no mu dwumadie ni mu no Israel Nyankopon di for kunkun me kire di for adman Benjamin sai intase wo bie so tintia enye sai ye bo su e wo swimming pool mu no wo hwe ye Eda Louisa card ekura ni a kire sai ya bo na su e wo asori mu wo se swimming pool mu ene ye bo na su saa time so ye bo no sai su no na ontimi njai boni e ye di ntia e kire sai e kwaye fa so bo na su no enye Kristo mu die papa no number 2 nipa na ana sofo no odi enimu e bo na su no chese saa sofo no ana se saa sempakani na obo na su no onye Kristo ejinam mi ma me papa ba bia wa wo hwe Righteous TV sa me srepa o che o me ni ukra abro Nyankopon ya adoma eye kwasiada e bayi eye osomda eno me se be ye warm up ne fa twen program no be ye warm up ne fa twen program no Israel Nyankopon di for kunkun Nyankopon no ebe nam ne so na wa da Kristo sumo intasemedi eno ne ye warm up na Nyankopon ya adoma the 10th of September to 14th September no o de edi kan no se de Nyankopon di for na hye no so ba tumirika o de o ba fa apo ba ko bra anopa a chekra 8 o'clock pepe na dwuma gi na start o de mo amotie akire no ka wakoma to yem
bra obenya baabi a obeda kama hyiadan kese wo ho se onso onsam wo kakra ye wo eno wati ase nti no bra obenya baabi a obeda wa ase wati ase aha na me koso akai wo se gi number we oba no afresh 0594 844 111 and I say 0539 224 999 0594 844 111 and I say 0539 224 999. Now, other four, Obi Beka say, Odi for Ajima Benjamin. Say be a friend of the TV na to Aden. Tenenee nsem kwa na oka. Apart from tenenee nsem no, ontimi nya hwe biem da bi. Bo shele say asempa nti mu ho afi na enche ye bekwa ko hwe video bi a Israel nyankopon difo yi ne nyankopon nam ne saso na ye papa bi a owo bofo twina ko owo mu no ne nyankopon nam ne so ma papa no enya afa ahudie instant che say ahudwiri iti yewura no ne nyankopon no apart from asempa tenenee nsem na ode asoma no ne nyankopon no efa ne so Emma chese fa ahudie ayaresa ogie chese tumidie bibia se de bo hye ne te bibia ya adwuma wom on se emra ye na gye nkwa Kristo Yesu me pa oche obaye no oka asem obi osan yarewa otu ahomone pachuati ase o hye nkom sa bo hye ne se ye wodi fo Ajima Benjamin Israel yankopon di fo kunkun ofiri sa bo hye ne muti no sa fa ahudie ogie ayaresa tumidie nkomhye ne nyina ne nyankopon de sa abɔhye na ma no enti ani die ku aso mesrɛ mo moma yenkɔhwɛ ye papa na owo bɔfo na atwina kɔ wom na odifo Ajima Benjamin ne nyankopon nam ne nsa so agye no moma yenkɔhwɛ video ne mbra. I have made you too small in my eyes, oh Lord. Mommy too. Yeah.
The event say, I try to do it. But you can try him. Biblia opera etia ina tumi na Yesu Kristo the Messiah. Asante Yesu the Messiah. Yesu mina wadi wo sunkoni. Opera etia ina Biblia na Messiah. Opera etia ina Yesu the Messiah. Shout to Madame. Shout to Madame. Shout to Madame. You are yesterday. Shout to Madame. Wasi na Yesu mshiwo mwenyamu wadi nkuni waji wokre mwenyamu kamu wadu mchi amen wadi biyano yan biyano ugiye thank you I thank you. Who's my thank you? There comes all the answer. You put it here. Who mother said but
Onyami womo ibiara beye Onyami womo Onyami womo ibiara beye Onyami womo ayope Onyami womo Oh, di fajimai yura da onyankopon ase she onyankopon ni di akonkron ni monyam yura asedan sonsan kan dini oh odofo se wanka se wo hu ye papa yi emra ye wo di fajimai Benjamin ni nyankopon nam no so na odi asempa na odi asoma no ma asafo no ene ye papa yi wo bofo tisi ni so chin kra chese a chin kra no ko amana ka nipadua no eda feza opani eda hwe ye papa yi e kwan a ye wodi fu agiman ni nyankopon nam no so esan papa ni firi ogu opani won na so say ne won be brief say be press we ni kwasem na de dewo Israel nyankopon akwa no ho say de bi okase ni nyankopon asoma ne say so sam na ne kase obi nko hodin fo fie kwasem uko hodin fo fie abetuma kwase sada sadie untimi enti honhom na oba ye na nko be twe ofatu ahene kra akọ owo mu no honhom ba mu say Israel nyankopon akwa no and say Israel nyankopon asoma nti ne ho denche sa honhom na oba ye kwasem ne ho denche no esanka no nya denche na ebi asisi nsori ani ekom obi bi asemi say to be to obi enu ase be kase dabi we dey rush from hospital ambulance so unim say we list nipa bi washaw no kwasem and also unim person nipa bi washaw dem no kwasem say wonya case enti Israel nyankopon ma na koa no ne ho din che honhom na obae na nka obefa ofa akọ ene wasa duma boa na koa o ma ne no edu awufuom enti hwe o sama ofa no so so obusa ofa ne din o sign no na da form say nipa ewu wo asori dan untietem na Israel nyankopon akọ no e cheri rodi fa jore o tini ni no o tonwom otunyo tesa se twinsi akumatu aba nipa na hwe nipa na wo na chese bia boto yesuo
enso Israel Nyankopon akwa no e ni ma dikitu abi oni se we die ni wura na osma no ni hu odinche hu bia odi hu bia so hu be ne betuma ba abeka se osuche Israel Nyankopon obi ni ho obetuma ba pacho David entu be da ko Israel Nyankopon fie efie ye no kwa ne kura fie osma na kwa no krem no otuma ba chi nipa fi demo e ma na awu ena fom ensi entuwe baby kwa de enwa ne se otimi wu enkwa home ema nipa no hwese opanyin pacho ohu nkwa home ya ma nipa no wu de oye ohu nkwa home na ofa chigu fom na se bibi akoka bibi da hwe tama na obehu mframa no opanyin pacho da kasane en enye asam kituo ohudinfo obeda ko se ohudinfo ne yema onu ani fie ensi untimi se nipa no wodin chewo let's say that pacho we dey dance say yura odi fajima Benjamin me pacho en Kristo na asoma no no echine bia na na odi owo sunkunim echine bia tumi no odi amano odi atsene kwa odi atsene kwa na ede na wo bi wu na wo se Onyankopon amana wo se uhu nkwa home pacho nipa na owo na wo no onti se onye nipa te se yewura na pacho nipa te enso Israel Nyankopon enam se wasoma ni wa nipa sonko ne kwasem se nipa na me ne wo na wo no yewuro di fo Ajima Benjamin Nyankopon na ye de sonko ne kwasem echine bia ni wo yes obi hu mi beto ko hu nkwa wo me ama no dabi na me de na wo na akase na me ko wo ama wo enso hwe owura ni hu nkwa wo me no hwe de siye adam pacho o ye sofu ana o odi fo na case wi o ya aso ne na esi a opanyi ene wo hu mframa no da pacho mframa ne ko ni no mframa ne ko ni no na ye mframa kete dabi eye nkwa hu me mframa mframa kete a ke hu ba ho so fa no ozina ho e de no otuare na chese nya mframa kete ne kwasem enti owura no me hu ni se woye me ne wo anase wote so sofo na odifo hwe wo ye trofo Israel Nyankopon na asma ni tuwa ne sonko che ye ne kwasem waye ne sonko che asase ni suni pa nyina waye ne sonko ye wa sorry ena obi bushi ye o ye roshi soforo chasa unko soforo o dabi first thing in mind ni say ye be wo se fa no hospital ko eda me pacho ye wo di fo Ajima Benjamin ono na baaye case wi ye solve no asore dem apart from about bia de ko hospital bo ko mo de ko no wu okwan opanyi mi pacho case we de say nye lenko a eye ke me say ye wa Nyankopon se onum na akonya mra na emopi na utifia na hwe se odi fo Ajima Benjamin ono wo sofra na odi fo ne sa eye so many cases owo na ye wura ne ka asem ye me de wo so o ba sorry a no bi to all catch say wo say asori makwa asori sa na me ya do mo de tini program bi si wo no bi to fear ti o dwaman for no confusi for no o catch us asori emfa so ni so o tie no oni bi o ye ni suma se oni bi o ye ni hintaye bu na pato oni bi o ba no wo beja oni bi o beja asase yeso ye benya bia ye beja wa ko na o ko so on ko ne kwa na bi o kra na sam da no so osuma ye we ni wama ye hu san ye ma we na o ye de ni so so ko asori a eno and ya ka de Israel Nyankopon ne bekire san ye trosem ya trosem asori no ye wo suni ni ye obi a o kandi ni no e cho difo na osofo no e so kirew e de fa kwan so wo Kristo mu se de be o kire bi so kra ni fi mu a o kra ni be kwa kodi awusie na osofo no odi ukan no onim difo ni nim na be do wo de wan akọ onimo onim odi ukan o so to o hwe no onam na ko aso sha dance hwe o hwe ahu jiri mimi to mi hu ye makoma atu enese mo hu so onam ne so aye bebra uru mi em fado hospital eso no so a Israel Nyankopon nam no so ba jidi pa o relax onim se we die eye so se Israel Nyankopon opayi ye na bibi o o se yan hwehwe so ahenye ne treka ne na de aka ne o de yenom odofo eda me pacho me da ase yenom o de beka ho ebia na ode wani hu o se hwehwe ahenye ne tene ne kane so onye hu ahenye no ekwan no
na tenenee no ebetena mu a we nyina enti wo hwɛ yewura odifo Agema Benjamin emra ye papa no ebuhwe ye na do wu na kyese asafo no na obi aboto nanso ono a honhom no wone so ono ofiri bo hye ni mu no kyese otonyom krai da wa relax Eda Luis hwɛ emra kyese ye nyina yakoma etu no na owura etonyom nipa ni su wu na otonyom na era me pacho obi wu a ye tonyom we na ma Euro di Fajman oye sonko Fachai on say ahu aba Fachai obi akoma tu ne kwasem by de oye no Euro onyaye ne nyom na oto a otonyom hwese obi a wo twahwe man no ohwe wo ko se na ha nyina atwitwa Fachai obi a wo twahwe se we de anka ha ne ye den ye fa ejoso hospital so de ben ha ye enso hwe o frene kra no bebi a na kra du bia o se na obi sen se bebi a na kra du bia ensan mra frɛ no na nipa be na ne etimi frɛ obi kra wa wufum ese me rodi fo Agema Benjamin de Yesu bo hye no eno ana onam bo hye na ba no so amen ope bo hye no aba no so yes o sign no ho a owu ana oku enti woni ni nhia Tenenee program ye odi asiwo woni ni nhia na hwe nsenkyere ne bebre omo na wonya enam no so ama omo aba nkwam wo de hwe man sefia akase se ya ye ni funu na dada ne kwasem se yefia ba hwe we na tisa de na eda feiza kan o ba sori na obi te wo na o kase asori ba bia akwa asori kwan wa enko na asori si ofi kire yesa asori bia na ya asori asori bia na ya asori enye asori bia na ya asori asori kanifo no etene ne kwasem na wo kura nyankopon etumi se de be ya asem to wa obetwitwa ye den ajew hwe abranti eno na mo ne ho den efiri se yewura sreman kwa papa no se ubekasa afi ne wonya be 20 years me why den ko senye mi wura na he star na odi kinkina se awodin fufuru bia sa banimu on se sanka woni di ye na otwahwe ya ka on se mi wura bisa se anokra wodidi awasi wodidi eti aha eda me da sepa na se ko ni di ya kebeka se ni subiri kwa na ma me twahwe bai mi wura bisa na se wodidi wo se an so odi bisa se wodidi wo so anu kenki on se honhom nipa eye mi wura di fo Agema anu sanka se mun san fa kenkeni bi mi de emre no so me fa chan odi fo Agema me ba eda ayim kada pacho bi a wo twahwe a oku wuma Israel nyankopon akwa assign aba pacho sa ho na kinki wodi ma na obetime di pacho da bi enso hwese de openu fi kinki no ode eda pacho hwese miwura ebo ni din se etu an sorry hwemirika bi a o de sorry obi ana wa guno me fa chan enso miwura home e man mframa no a miwura bo ni din se on sorry me fa chan hwe ahodian sonko bi a sorry sasa ese sojani me fa chan afi na ni kura sa aba no ho so na so hwe bebia no wo na obu achiri ne kana du achiri we ni friend say why new deal for yes na mi rodi fo Agema taka no wan no di who is your prophet che kinki ne che o che o de eda che kinki no o che kinki no che se che obi a owu no yes otimu se ba bi akra ne kana ko achiri abri enye easy we ra there so say opening pacho so say na ya owura ka no ofre ofane kra no oso kra no be hye ne ntuma dan ni yes na che say na okra ne frim ni padua ye nam wi ipa ye mobo kwasem ntuma dan kekeru yes ochina bi san ntuma dan ebi ye say ade kra na ni o ni mo kra no enu wan tasi ya mana okra na asam da so kwasem hwese owura ni ti ofre twen be se ntuma dan ni nti sa ni padua ya nipa esori a ye wowa ye ho
me pese me kala FM me pese me yesi me na me di mu che ni pa nyina me oh emretie bi no ja ho oh odi faji my Benjamin da ye bre no ekonanim yi pa na enche bia di dwumadie no ebeba na bia eda me pa cho oni di se me twa to okra me pa cho me ka che obi a wo hwe no tie be bia wo bia ni be so se odumi ni akonye bamboi enye me nkwa me dia enye wo nkwa wo pa cho da bi into izo enye nkwa ni program osuma na ma asase no osuma na ma asase nti tin ni program no o tim se be bia wo bia if it tin ni die on fa embassy ntuma dan yo izo enye nkwa se ko hwehwe ena uchi na yeye se 21st century yenya odifo o ti se izo enye nkwa kwa yi no be dan tin ni program pacho wose ko hwehwe wo Eastern region wose e kan wa pacho da bi wose be hwehwe Eastern region e pacho wo Eastern region ena wo ya adwuma e be twa ka 1500 Ghana ena wo be ni kuma se ha dan ma pacho e kan wa ma pacho da bi wo be ba ena training so ya de bi a esumbu cha de bi a wasase so de yewura na dia church prayer na de ya na me de opani eni say na me ya dum na wo nya akonya na wo nya so me ba Israel na kupo nam na kwa so obemu hu Kristo sum yin tasem o program amen Kristo sum yin tasem a e wo Bible ni ma asofo ne edifo akan omuhu no onam na kwa so obadana di amwa ti ase simple ti me so me di ukrabro leaders men di ukrabro eda Fiza ena yetin nka no eda Louis pacho ma membra so wanu di sema itwato opani pacho medawasi we die enye asɛmtintin bia me odi fo adama Benjamin de osoma no ama yenkwaje amen enti na hwɛ program a yɛbɛyɛ hwɛ title ɛda so yes ko hwɛ onyankopɔn ahini ne tenen kanu yes brɛ ya yɛ brɛ nyina kukuhwi ase nyina yɛbɛgya bibiem because de yɛde kɔ ɛne tenen na tenen nso okɔhwɛ ɛnfa gise oba me odi fo adama Benjamin asana wonsaka tenen ade se oba onyankopɔn di for kronkron no odi fo adama Benjamin na ase ansana wonsaka tenen me ma me papa me nuaba ma baby biara wa samre wa jebre na wo hwɛ dwumadi esunkun ɛwɔ Righteous TV mesrew etufu sɛ asɛm a mebɛken wankasa fa kɔ adwendwem hwɛ naano emra yɛ nagyenkwa Yesu Kristo ɛbaayɛ no wɔse yasoma no na ɔka ahini ho asɛmpa meminu mienu di adanse pefe ɛnɛ sɛ yewura Yesu ɛyɛ no krɛsɛ ne yasoma no na ofiri Nyankopɔn na ɔbaayɛ no ɔbɛto asɔfo mebakyɛ me papa sɔfo a ɔhwɛ me papa odifo wanhwɛ ya adeɛ bi bebiitiw on sɛ wa hu sɛ onkɔgye aduro yɛwɔ adifo ne asɔfo bi no mu a ɔmo de suma bɔfoɔ ebi kɔbosom so kɔgye aduro na yɛ nyamedwuma no wa hu sɛ ontu saa na mo no but ɔtene me ka kyerɛw akayo sɛ nano ɔsɔfo panyin kayaifa yewura Yesu brɛ so no Alexandro ne han na mo na mo so tene na ene sɛ wo wagye atum sɛ yewura Yesu mum ɛna na efiri Israel Nyankopɔn dia ene ebisa wo sɛ saa ne na wote no ɛyin fa ne firi kɔna no na kaifa mo so te hene ɔmo tene menu aba ma oso fa saa asɛm ikɔ adwendwenu na ɔsɔfo no udifo sempakani na udi n'akyi no ɛne na ɔde kasa kyerɛ no honhom na ɔsɛ ɛwɔ ne so no ɛyin fa ne firi sɛ naano na kaifa ɔsɔfo panyin no yewura Yesu brɛ so na ɔno so ɔtene na ɛnamiminu mienu yehu sɛ ɔmo deɛ no na enye de firi Nyankopɔn na mmom Kristo deɛ no ɛna na ɛyɛ bɔ hyɛ mu deɛ mekanfo odifo adwuma Benjamin amawo ɛna nwumre yi baabi a wɔwɔ Ghana ha biara mekanfo Israel Nyankopɔn difo kronkron ɔno na ne Nyankopɔn ne de tene ne asoma no ɔsi Nyankopɔn yɛ adoma on the 10th of September to 14th September ɛne ne medi ahyɛ mu wɔ Kumase ɛdwe so baabi a wɔwɔ Ghana ha biara sɛ wɔ outside Ghana bra na aburotirefo ɛtɔ da wotumi twa plane ticket ɛbɛyɛ yi kɔ wotwa plane ticket no abɛyɛ yi na wokɔ enti tumirika na ne Israel Nyankopɔn difo kronkron medi ahyɛ mu ɛwɔ Kumase ɛdwe so ɛkyɛn kurum
number a woba wobɛtumi afa na wafrɛ ne ama direction no ɛyɛ 0594 844 111 anaasɛ 0539 224 999 mendi wo kra aborɔ koraa aha na ɛbrɛ ne bɛma me kwan na mede dwumadie no nyinaa aba awiɛ na mekɔ so akae wo sɛ menyi wo tv ne mfiri a kɔ so ama wo tv ne daa ne frɛ wo dɔfo bi sɛ ɔmfa ne tv no ɛnto righteous tv onyankopɔn nhyira wo sɛ saa mmerɛ yi ogye berɛ na wohwɛɛ me mekɔ so ade aseda kɛseɛ ɛma onyankopɔn diifoɔ kronkron mewɔ diifoɔ agyema benjamin onyankopɔn diifoɔ kronkron mewɔ a saa mmerɛ yi wabɔfra a baabi a wɔbi a mesrɛ onyankopɔn no sɛ ɔnhyira wo na ɔnhyira wo fie ɔnhyira wo asefoɔ nyinaa ɔnyɛ wo kɛseɛ ɔnam wo so na ɔma ne tenenee so ɛwɔ amanaman mu sɛdeɛ ɔde bɔhyɛ no ama wo no meda wo ase ɛwɔ akonya a me nso ɔde ama me mehyɛ wo din kronkron no animonyam meda wo ase mewura meda wo ase mesa afa akonya wei nso ɛkyia mama abɛɛta me maame mama baabi a wobia mesrɛ yɛwura nyankopɔn ne sɛ